Ahimfie and Denyasemanhemaa yade na betre yewura Kotokohene amotumfo ahyirano okwohye na hinie ase owoyentam yene betwetwe nkomo kama nana wadaru mebru Opemsuo TV nie yama utiri nkwa agudia papa bio yama okwaba yo yebegyina ha ya akasa yadamase choboy yadamase ahanye di ohima bekasa ohima wadaru ma yama utiri nkwa yo ohima wadaru mebru edin a wudi di ade ye din be wadama Animah Antwi Konama the second. Nana Animah Antwi Konama the second. Otosumienu Denyasemanhema. Yama trinkwa. Ohima ene yenya kwan de wabekire yewura Kotokohene. Otumfo ahyirawo wakasa akyirawo. Ede na wo ka kyire wiase nyina. Ka kyire wiase nyina se. Eda yewura ase. Eda bebusuafo nyina ase. Eda nana manye na se. Weni monyama wa hyeme. Mr. Obia say, Mebuame, I nyina yensom Asantehene. Amensom memai. Asantehene. Ohima akonwadie na fom. Wadaru mebru nipa bi wa na bi mu pew na bi nso mpew. Asambe na beka che sankofo ni nyina. Meda obia se. Se bibi se esi wo fia. Sanity se nyina ye beka bom na ye ba ko na yasoma Asantehene. Yadahema ana yene no acheche enkomo no wo ye nurse pani nanahema nanahema wo ye nurse pani afutuo ben na ade bema emma omuko school nyina wo ye nurse bia nyo ho ko school bia enfia Asantehene no esua school kakra ne esua ye traditional so kakra ayebu ye man Denyasemanhene wo ye nurse at children's hospital na hema department ben na wo children's sword enti yama utirinkwa yesre nyamepa ema obebre Opemsuo TV ahwefo ade a efe ene se na hema wono ane ba a wo ye Denyasemanhene wo beto ne maami mu amana kwaba na ohene wa ha ohene Opemsuo TV suni edika yama utirinkwa yewura yama moni asantesom ene o maami abeka wo ho asembe na abeka kira Asantehene nananom ene o maami the chance many aji, my media hona. If you come out at the match, bay, I hear somebody as a better Nadia or Hinada Roma, or Mass Biabefi. I'm a mania, my media, as I made Asantehene. Asambe na beka che Denyasemanhene. How dear says a free affair alcohol. Now the American say, Mamma Bedi or Mano, a fena, ye better chini. Say, say dear, what baby come with ye? Bibia bear come. Yadamase, Nana Denyasemanhene, Anna Yeneno Atachin Common, Nana Yamomitin Quadamase. Nanahema or your nest, and Tinianum nest for Brabetanachi, na yonko for a mouth fair. Madame Romaya Makwaba. Yeah, a dear Mokatre and the day. And nay, Nijeda, ye near Japan say, 2 4 na say to 2. Etimide ye nua bayi esi ama ene yesu enya Denyasemanhema enti eniji enko a e na mba expect free ohima ho oh yeah expect say ohima na hinie no nyame be ma ni nyansa ni nimde na wabu oman no ama nkoso so aba oman no so ye na ni aba nkasa na memra ho pacho adama also odin the same pacho me di pokua mam pokua papa bi e de na wo ka kire ye asema me ka che ye de rade ase ya twen a che na da we ye da na ye hwehwe na awurade aboa ma na ba na nesu ti na me kese na me nhira baby a wo Opemsuo de da wase na animonyam ni nyina animonyam nyina fa ma awurade so ye da se